Wo ho yɛ? Ɔbɔ adeɛ adom. Ah, ɛnora mehyia wɔ X5 na wo ka kyerɛ me sɛ me no, wo se me meyɛ dɛn? Meyɛ junior member of the association anaasɛ meyɛ ayi? Woyɛ executive member. Me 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 meyɛ executive member of the association. Mepakyɛ ae. That's right, ɛne ɛsɛ mekɔ m'anim, mekɔ m'anim paa, mafiri junior rank ne maduru ɛyɛ executive member deɛ a na kyerɛ sɛ mekɔ m'anim. Abusuafoɔ, Yɛne Moses Drybone, ɔna ɛyɛ president of Ghana Drunkards Association, na kyerɛ sɛ akɔwensafoɔ a ɛwɔ Ghana nyinaa. Aha. Ghana Drinkers. Asante Asante ɛbɔ nti wo yɛ wo wo wo. Are you a member? Yɛn nyinaa yɛ tie som pa. Dry bone pakyɛw mo group no ma maka ne yie anaasɛ menka ne yie association no. Oh ɛno ara na waka no. Mo yɛ drunkards. Mo drunkards ɛnyɛ drinkers. Yɛyɛ drinkers association. Ghana drinkers association. Mepakyɛw ae. A drunkards no nyinaa ka ho. Wɔn nyinaa ka ho, wɔn yɛ default member. Obi a wakisi glass biara yɛ default member of the association. Obi a wakisi glass biara yɛ a default member of the association. Mpakyɛw aane. Na wɔn a wɔn nso so glass na wɔde nom nsuo ɛ? So far as adeɛ ɛyɛ adeɛ a wonom no deɛ, woyɛ default member. Okay, good. Yɛnkɔ the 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 main eh, discussion no so. Yɛate sɛ Yeah. Akɔwensafo a ɛwɔ Ghana reba abɛyɛ demonstration atia aban. Moses Drybone, adɛn, ɛdeɛn asɛm na asie a ɛno nti mobɛyɛ demonstration de atia aban yi? Yoo, mekyia m'ahwɛfoɔ ne m'atiefoɔ ɛnnɛ anɔpa yi. Na me nua wobɛgye ato mu sɛ beverage industry no, ɛyɛ industry a ɛprovide nnwuma, ɛma nkurɔfoɔ nnwuma. Ɛsan nso boa aban no in terms of aban no economy. Nanso ɛkame ayɛ sɛ aban biara a ɔbɛba so biara no, na wadan n'akyi akyerɛ saa industry no. Industry no. Ne nua, over the past years, yɛn nyinaa bɛgye atom sɛ Ghana ha, sɛ yɛwerɛ ho a, yɛde nsa ɛna ɛde kyekye yɛn werɛ. Saa nso na yɛn ani gye so a, yɛde nsa na ɛgyegye yɛn ani. In fact, hwee ansi yɛn mpo, Ghanani bɛtumi anom nsa ma biribi asi. A nsa ko yi ara na yɛde yɛ yɛn amammerɛ ne yɛn amanneɛ wɔ ɔman no mu. Obi tɔ awareɛ, obi ɛyɛ yie, obi yɛ party, biribiara ɛno ara na yɛde. Wokɔ tourism site biara a, drinking spot wɔ hɔ. Na sɛ drinking spot baako etumi employ nipa five na sɛ kɔba no sɛ over 1 million drinking spot Sompa FM. collapse wɔ ɔman Ghana ha a, hwɛ nnwuma a ebegu, hwɛ unemployment a ebecreate. Sɛ yɛgyae nsa mpo nom for one week a, ɔman no koraa betumi atɔ into state of emergency because Accra Brewery bɛ close down, over 5,000 workers yɛbɛ lay wɔn off, Guinness Ghana bɛ close down, over 5,000 workers yɛbɛ lay wɔn off, Movement Bitters ne yɛ Envy Group ne other Kasaprɛko ne other companies ne nyinaa bɛ lay wɔn workers off. Na hwɛ unemployment rate a ɛde bɛba ɔman no mu. Hwɛ Ghana GDP ɛwɔ afe yi mu, yɛ estimate into 125 million from the beverage industry, kyerɛ sɛ nsa adwuma ho nko ara sika a ɛde brɛ aban no. Ɛna yɛsusu sɛ even from 2025 ɛkɔpem 2029, yɛ growth rate no Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. ɛbɛkɔ n'anim up to 7.75% a yɛ project sɛ market no bɛ reach into $31.80 million afe 2025 mu. Ne nyinaa yɛ nsa weɛ na ɛbɛma no aduru that level no? Yes. Minya ɛnti ɛnyɛ sɛ association a yɛwɔ mu yi yɛhyɛ obi nkuran sɛ ɔkɔnom nsa nsɛe, na mmom yɛnom no responsibly a ɛcreate nnwuma ɛma nkurɔfoɔ. Wahu? Na the year 2023 2024, yɛhu sɛ cedi no na ɛdepreciate paa, ɛnti ɛma Wɔde taxes ahodoɔ, sin tax ne nea ɛkeka ho de to nsa so ama nsaboɔ bɛyɛ den. Na recently, as at May 1st, 2025, ɛna yɛnya nteɛ from Bank of Ghana sɛ yɛ sika cedi no appreciate against the dollar. That is 24.1% against dollar, ɛna 16.2% against British pound, ɛna 14.1 against euro. Na saa appreciation yi ma yɛtete nneɛma boɔ tɛ hu. Ɛmo yɛate so, transportation yɛato so, goods and services bebree wɔ hɔ a yɛate so, with the exception of nsa. Ɛno nti yɛ de yɛ petition ɛde kɔɔ aban mu sɛ anka ɔmo nkyɛn na taxes ahodoɔ no a ɔmo de ato nsa so no, anka at least ɔmo no aba fam anaa ɔmo bɛhwɛ kwan a ɔmo bɛfa so a raw materials mpo anka yɛ import a yɛde yɛ nsa ahodoɔ no ɛwɔ Ghana no, anka ɔmo bɛhwɛ na ɔmo atete saa taxes no ɛda importation of raw materials no so bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ yà nsa no bɔ so bɛba fam kakra ma yɛ. But unfortunately, saa nneɛma yi nyinaa, adeɛ kyi na sɛ ɔkɔ akɔtɔ nsa pii na yɛ ti tí efi àmì kɛsɛ beer ɛɛkɔ 30 cedis. Ei. A ɛnka ne no nka one bottle of beer ɛyɛ 15 cedis. Club ɛyi Apɛtɛsi a Beer, club beer no sɛ ɛkɔ sɛ 30 cedis. 30 cedis. First na yɛ sɛ 15. 15 cedis. Ee, ɛne ampa ne bo ayɛ den. Wɔn ɛnyɛ beer nko a, ɔda nsa bi te sɛ Golda ɛne apɛtɛsi kura mpo yɛ atum. Saa. Apɛtɛsi one tot sefe ɛɛkɔ 7 cedis. Ee. Anka first ɛyɛ 3 cedis. Ne mu nti yɛnyi yɛn mpanyinfoɔ yɛ kɔ ɛnnɛ anɔpɛ yi yɛyɛ nsɛnkyerɛfoɔ nhyiam ɛwɔ cultural center na yɛde yɛn nsɛm de ato dwa ama ɔmpanyin sɛ yɛma no 3 weeks grace period sɛ ɔbɛmeet yɛn. Ɛnti saa de, association yɛwɔ 16.65 million members, yɛbɛtu yɛn ho agu mmɔnten so. Mo members ni yɛ sɛ 16 point sɛ 65 million. 16.65 million. Mepatwa yi. A mo nyinaa mbɛte agu mmɔntene so ayɛ demonstration. Mepatwa han. Mama aban how many weeks? Mama president how many weeks? 3 weeks. Three Grace weeks. Period, yes. Sɛ ɔnfɛ nhyia mo executive members of Ghana Drinkers Association foɔ no Mpatwa han. na ɔntete apɛtɛhyɛ ne nsa boɔ so. Mpatwa han. Anyɛ saa. Because nti a sese ɛnam sɛ ne boɔ ayɛ den nti ama mmabunu bebree de ɔmo yɛ agya kɔhyɛ mmabunu no mu, because ɔbɛyi 30 cedis akɔnom club baako a ɛnyɛ ne hwee no, ɔde bɛkɔ, ɔde 10 cedis bɛakɔtɔ wii nsa, ɔde 10 cedis bɛakɔtɔ tenabɔ na wafɔ mu deɛ yɛ addicted to drugs. Na nhwɛ Ghana association wey impact a yɛ making with education on drugs and alcohol abuse na in fact àti abɛn mpo anka ɔnhyɛ nkuran ɛho sɛ nka obi abɛn sese mi mu kasa yi, more than 550 drinking spot ɛna ashut down because ɔmo dwetire na ɔmo de di gua no ahye ɛnam nsaboɔ a ayɛ den ti. Okay, nti mo fi sɛ kwan bi so no, nsa ne bo a ayɛ den ne ka ho bi na ama boys no ɛnom tramol ne red red ne adeade a asɛ saa adeɛ no ɛyɛ ɛyɛ agye nsɛm no. Yes, anka yɛtutu sɛ anka ɔmo ni nsa no mpo responsibly a association de bi ayɛyɛ education on don't drink and vote, yɛyɛ education on don't drink and drive, yɛyɛ education on Operation Check Your Bottle a yɛde ɛkɔ fi ɔmo wɔn a wɔbɛfa so a ɔmo anim nsa nkɔsɛ ɔmo apɔmuden, sɛ nka abɛn no ɛma etie nsɛm a yɛreka no a, anka saa red ne tramol ne cocaine yi a nkɔla yi ne supadu a nkɔla yi nyina wɔ mmɔnten so, anka ne nyinaa bɛ ɛtuo bɛtwa. Okay. Nti moyɛ press conference no anɔpa yi ɛwɔ he? Kumasi anaa? Mepatwa Kumasi Cultural Center. Nti yɛtu nsa frɛ mo mo media house. Okay. Especially Sumpa TV. Okay. Sɛ ɔmmɛba na ɔmo abɛtaa akyi na yɛbɛba adi saa dwumadie yi anɔpa yi. Yɛbɛba, yɛbɛba dodo, yɛbɛba hɔ dodo. Nti na kyerɛ sɛ after press conference no anɔpa yi, mo nsɛm a mode bɛto dwa no ɛna the ultimatum no a mode ma president no ɛbɛ start ayɛ adwuma. Mepakyɛ aane. Nti nti in your estimation o, in your estimation sɛnea woka kyerɛ me sɛ seesei club beer ɛnenam bɛyɛ 30 cedis, eh, Golda ne Guinness nom ne adeade ɛso so ɛnenam saa range no, mo feel sɛ eh, mo meeti president a na ebi a nka obisa mo sɛ yɛte so sɛe a na nka ɛbɛboa mo a nka mo no mo expectation yɛ deɛn sɛ yɛnte so mmra sɛe 20 cedis anaasɛ ɛnsan nkɔ 15 cedis no a? Ɛno deɛ sɛ ɔmo ne yɛn hyia mu a, deɛ ɛwɔ hɔ biara ne nhyehyɛe a ɛbɛba a ɛbɛyɛ a ɛbɛboa yɛn so nsa ho adwadi a yɛdi no yɛn ho bɛhia yɛn no, ɛno ara na yɛde bɛto yɛn members anim. Na na ma me musa wei na woka club beer ne Guinness na bitters bitters no te sɛ Adonko bitters, movement ginger bitters ne hwan hwan bitters nom no ɛno no soso no ɛ price no Ne ne ɛ. ne nyinaa ka ho. Ne nyinaa kɔ soro ne nyinaa wɔn atoto mu. Ne nyinaa kɔ soro. Sesei saa bitters no nyinaa one pot ɛyɛ 5 cedis ɛnka no na ɛyɛ 3 cedis. Hei ɛneɛ neɛ sɛ deɛ mo brɛ. Me nua yɛ brɛ. Oh mo nkafra. Yɛ brɛ because wohwɛ association a Ghana ha obiara nom nsa obiara nom nsa. Na mo nya yɛe mo nya yɛe nsɛn sɛ mo nom a na mo atoro na mo asɛe mo nya yɛe ne boɔ den a mo nyae nom ɛ. Obiara nni hɔ a ɔnom nsa wɔ nyansa mu a ɔbɛtoro. Me as president a meda ɔman no kwan mpo no mentoro ɛ. Okay. Nti ɛsɛ dɛn na mɛpene ama obi a sɛbe ofolo yɛ ɛbɛtoro? Nsa no ɛyɛ adeɛ a ɛrehaw dada nti na tɔno mu yɛfrɛ no nsa. Ɛyɛ adeɛ a ɛnsa. Ɛpa. Yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ ho. Even Bible koraa Deuteronomy chapter 14 verse 26. Eh? Nsareɛ ɛka tɔɔt ho. Asante bie Bible no ma. Wosi Deuteronomy sɛe? 14:26. Ɛna watwerɛ sɛ sɛe? Ɔse yɛmfa yɛ sika ntɔ adeɛ biara a yɛpɛ nkɔdɔ, nsa ne ahoɔden. Okay. Na yɛnom wɔ yɛn Nyankopɔn fie. Oh. Ei, ɔde ɔde sɔ so sɛ dabi Thomas a. Nyankopɔn fie no nyinaa ka ho. Wo deɛ kenkan, ebia na atiefoɔ bɛka sɛ menim nti. Mate, mate, enti mɛpɛ, mɛpɛ ko, wosi Deuteronomy sɛe? 14:26. 14:26, Asante hwehwɛ ma me na. Moses Drybone, enti woawe nsa, woawe nsa for how many years ni? Woayɛ president of the association no, woawe nsa for how many years ni? Yɛwo me too nsam. Ei! Because me, me maame ɔnoa pito. Ɛnti nsɛm ara na menyɛ nti ɛnɛ a me ne wo di nkɔmmɔ kura menim sɛnea yɛnoa pito papapapa. Okay, nti kyɛ wo deɛ yɛ yɛwo to nsam nti wobɛwe nsa no ara saa so awu nsam. Oh Debi, ɛno deɛ ɛyɛ calling, ɛyɛ calling Nyankopɔn de ase, wonya saa calling no a, wontumi nyɛ saa adwuma yi. Ei, Moses Drybone, nsa wie yɛ Nyankopɔn adom akyɛdeɛ. Ɛyɛ calling. That's right. Uh, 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 Drybone, hold on, hold on. Ɔnyɛ sɛ obi ɔbɔto mputu kakra gu anim. Kyerɛwsɛm no se, Deuteronomy chapter sɛ, 7 verse 26. Ɛna ya Grace ya to TV no so. Deuteronomy 26. No, no, 20. 14:26. Okay, Deuteronomy 14:26. Ɔse na sɛ woduru hɔ a, fa sika no tɔ biribiara a wo kɔn dɔ. Nantwie, odwan, abirekyire, bobisa, ahoɔdɛ sɛ. Ah, bobisa sɛ ne apɛtɛse ne klɔb nyinaa yɛ bobisa. Asante ɛboa mɛyɛ ɛde ten. Wɔsi bobisa. Ɔmo pɛ nsa, ɔmo pɛ quotation bi a sɛ na ɔmo dani ani bi. Na dɛ na ɛhɔ bi mo mpɛ sɛ mo kan. Na so ansa nwie yɛ. Ah, ɔso nka nwie kan oh, wie. Ɔsi wie asante wie. Asante wie wie. Mmoa foforɔ biara Biribiara a wo kra pɛ no, fa tua, fa tua bi di no Awurade wo Nyankopɔn anim. Aha, nti no, Nyankopɔn anim na akɔwe nsa. Ɛdɛ nyɛ. Ɔka sɛ bo nyɛ no no. Ɛ. Ɛwɔ wɔ Bobisa Awurade no, Onyankopɔn deɛ. bobisa no nyɛ deɛ yɛnom buo no o. Wo deɛ to bo. Ɛ ɛ na Ɛnyɛ bobisa deɛ deɛ. mo nyɛ deɛ mo nwan deɛ. Wɔn Mate wɔn na mate deɛ dry mame bone mame ne mame ne dry bone wie. Quotation a wotu Aha. yie. Da dry bone dry bone dry bone dry bone amanfoɔ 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 challenge wo quotation no sɛ okay amanfoɔ nso sɛ elder sɛ elder sam sɛ bible sɛ yɛwɔ adeɛ nyinaa soso ho kwan nanso nyɛ ne nyinaa na ɛfata yɛn. Woka wokae Matthew hɔ no a, ɔkyerɛw sɛ, And Jesus was walking with two of his best friends, Aha. one was a tax collector, Aha. and the other one was a drunkard. Sɛ Na anka yɛ Yesu Nyankopɔn Kristo koraa ne kɔwensani fa ayɔnkoɔ. Ɛkyɛ sɛ mo no kote. Na yɛ Nyankopɔn koraa na ne namfo paa yɛ kɔwensani. Adɛn na woankɔ ankɔfa Na wo sɛ wokɔ aba abanteɛ ɛna ɔbaa wɔ hɔ because onim sɛ ɛyɛ better sɛ wobɛtena drinking spot na wogye Nyankopɔn ho than sɛ wobɛtena asɔredan na wogye nsa ho. Wɔn kɔ tesi, wɔn ka na wɔn adane ani na wɔn de deceive amanfoɔ. Moses, eh, mpakyɛ press conference na nɔpɛ yɛ bɛba wate ɛwɔ Kumasi Cultural Center yɛ bɛba why meda ase. Twerɛsɛm ka kyerɛ sɛ mo nsɔre anɔpa tutuutu. Nkɔ, mo a wɔse monnue, mo a mosɔ anɔpa tutuutu kɔ nsadwa soɔ no, monnue. Ɛno nso wate. Na Moses pakyɛw me editor ebisa wo question sɛ twerɛsɛm no soso ka sɛ nsɔre anɔpa tutuutu nkɔwe nsa ɛno soso moate anaa? Yes, yɛate na yɛn preach against wɔn a wɔbɛsɔre anɔpa anaasɛ sɛ obi nnom nsa nkɔ mu ntentan. Na mmom yɛnom no wɔ nyansam de acreate employment. Okay okay na na apagya Ghana GDP no wahu. Yes me nua Ghana GDP no ɛfa no ara si yɛn yɛ kam hwɛ ɛyɛ a na yɛ koto aba a sɛ yɛ taa kenkan rejected ballot. Okay. Wo sɛ yɛ taa kenkan rejected ballot paa during election. Yes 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 me me yɛ ka. Wonim baabi a saa rejected ballot no fi. Rejected ballot no yɛ a na ɛfiri he? Efiri yɛ camp. Efiri akɔwensafoɔ no camp. Obi wɔ hɔ sɛ otwa bi na okogu ballot box no mu a, ohu sɛ ɔmfa ntim a ɔmfa ntim ɛ. Obi koraa tumi de ink no koraa kɔsi baabi a nnipa ti koraa mpo nna hɔ. Obi wɔ hɔ sɛ wannya branding papa a, otumi ka table no ne ballot box no biribiara gu fam sɛ pɔpraa. Ɛno nti na During elections no, yɛde don drink and vote campaign ɛbaeɛ no. Okay, okay, mate aseɛ. Mekae paa saa mo campaign no. Mekae, mekae during the elections, mo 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 preachii sɛ all drinking bars koraa no yɛn tutum, yɛto aba no wie a mo bie. Yes, mekae. Exactly. Mekae, mekae. Nti, nti yɛaboa, nti me ne wo kasa koraa mpo, yɛsate, yɛsate apalɛte e-drink. Wo pilot deɛ? E-drink. E-drink. Mpatsɔ ane. Electronic drink. Mpatsɔ ane. Obi wɔ hɔ obetwa kwan tententen sɛ ɔnom nsa. Ɔba ne sɛ ɔkɔ so kwan ne kan bom. Obi so wɔ hɔ otumi kɔ gutter mu. Nti sɛ yɛn sɛ sika akɔhyia bɛsi bio nti. Wo wokita wo phone a na Wa downloadi app no. Wo ma wo ba ne anaa kraman kɔte 16 talk a, na wa ɔba wɔ app no so. Na wode GPS address ato so na ya deliver ma wo na wode Ghana card agye. Ɛno nso bɛboa ma yɛatumi aregulate consumption no. Sɛ ɛbɛyɛ a obi ntumi mma ɔba mmoro so wɔ kɔmputa no so. Okay, okay. Na kyerɛ sɛ ɛba saa no akɔwensafoɔ a wɔkɔwe nsa a wɔba fie a wɔbɛnya accident, ɛbɛtete hwe ɛne adeade nyinaa saa deɛ no ɛso bɛte. Ɛso bɛte koraa. Okay, okay. Moses, meda ase. Ɛ, anɔpa yi, me ara koraa mɛba hɔ. Yoo, mate. Dabi, hold on. Conference wɔn bɛkɔ no. Aha. Na ɔmo bɛkɔ nsɛ wiase nyina kɔhyia kɔwe nsa yɛ na Ghana kuro bɛn this year no month bi na ɔmo kɔ na. Moses yɛse sɛ ewiase nyinaa wɔ conference ɔmo kɔ no ɛn Germany yɛse. Germany ah yɛkɔ yɛkɔ dii second that was 2018. Sompa FM. Ei akɔwensafoɔ wɔ wiase nyinaa kɔhyia wɔ Germany na Ghana dii sɛn second. Ah sɛ ɔmo yɛ first invite wo check internet wa wo hu sɛ yɛba BBC so koraa. Wow mo kɔ we nsa hyɛɛ Ghana animuonyam. Mepata. Kai. Ɛwɔ yɛ yɛyɛ no wɔ Germany Munich. Germany ɛyi Munich Munich. Munich ɛɛ. Ah okay ɛhɔ na mo mo kɔ yɛ yɛ a mo mo. October first. October first. October first. Okay, na dabɛn na mobɛsa akɔ bio this year? Moyɛ no yearly anaasɛ how many years? Ɛyɛ every year biara, na this year sisi yɛtwɛn invitation no kaasɛ ɔmo ne ɔmofoɔ no yɛ de nkɔmɔ, but yɛtwɛn sɛ ɔmo de nkrataa no bɛkyi yɛ email mu asa. Okay, mate, mate, mate. Meda ase wa, Dry Bone, meda ase. Yo. Yo yo, Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo. Asante asa anɔpɛ mama wani.